Name still remain on before back up and da for rade dia maya ketrema da bodwima emoja edi afrisane na say we say ade aseda rade last week yene prophet Peter Amankwa Ay3ka have better tackle program be on social media trending na enipa bebre frɛ me kan say o masesa na the topic for today no how to invest humbleness into the youth. Na your president, His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ebe making his speech. No kase Ghana, baby adru ne de agye nsɛm. Gisi agya bibia ma okokuroko no. Na me busa mo se, ni enim se okese no wo ho, ene eri ekokuru woti, ekoto abama His Excellency se omehwe oman Ghana so ana. Eno so sie asɛm bia ere beto for da foforo. Na mum enne enkomo ye ba bedie no, ye tackle free the anger of humility. Ekwan ben so na youth no ebe humble ourselves and common ye mienu and at the end agnoness say ye humble yourself aman pennyfo na omusu du pie ne be ye den ya humble yourself. Prophet Peter Amankwa Ay3ka heaven papa me mo akwa ba obi for Jesus na pome adom me hoyo emrante ne se omani aso program last week ne de koye no trend no obi frame was say o ye de asesa na emu pennyfo no so o musesa na president akasa obekasa ye no sisese na yenya mawurade na yeso yeto abeya nto amawurade ye kutima His Excellency President Akufo-Addo ese wose yenya mawurade yitu no susu nsemo mo kan sisi eja mawurade a empanifo isusu yesika ya no mudi ede ne enye yo me chia atiefo ene ahefo ene nipa bia wote ene ene dai onyame onhire obibia amen me din aye Prophet Peter Ay3ka heaven bed one kobia wayo heaven zongo kra so ne bom heaven zongo and it is US yeah heaven zongo it US and heaven ball and it is Dubai na ta sa wo hwe US ni Dubai ya me dey ho zongo ne ball to Ghana de enya bi heaven there Ghana de enya bi Ghana de enya bo nsam nyame emoaye na yente Kristo sumase na ebeboa ye nyina amen yes ya man panyin wo so wabekasa sa yenya dise yenya bia enhewrade nsa na nyame na medi ne hene yeso ye de kokoro mu tikotimma no ya nkotimma ma Jesus Christ ade ma ko wo mu ne si woni pa bia po nyame asemo a yes bonsam be take over yes ya man panyin before so obeye o man panyin no wo ya ade ma wo man mu ni nyina hunu se we die nyame suro woni mu yes na we die okuta wo man no wadwempa yes wo hwe gate no montum ma mo gate no na niema oye yes ene ne nsamo a okeka na kyerɛ sɛ wutimu sɛ ɔman ni nyina betimi de yeni atono so ama na yeye yes because ne campaign ni mo no ɔma de ɔte so ne hunu sɛ ɔma no homoden yes ekowi ase kora no no otwetwa ne mpoa yes yete sika so komode yen gold na wo hoyi timber nie coffee nie magnesium nie oil nie still ye bre yes entimo toma me na sameba sika na yete so no ye be yia mo manya ye pie ama obi amen but ye nhwe se no na ekwa na woni bibi Atopa se enipa wo pade afre awrade ho yes na se wo de mpaebo je no amfa mpaebo amma ho ban a ade no besa adane wo how de ama wo won ki no wo de mpai wo pade afra awrade ho wo de mpaebo je no amfa mpaebo amma ho ban a adekro na awrade besa je afri nsam because attacks no besa awurawuram ama wa adekro na behwere wo ne campaign oye no wo manipa hunu se nyamesuru wo ne mo yes asam pampan bia ma ti di se oye na no sa enipa de oye na ede ye ne hu no yes e draw your attention me hunu nyuma pa obeye ne de wo mu yes Ghana asofo papa yi ene wo mu kasa wo kokowam yes edifo wo Ghana ha woni wo mu nyina ye sei yes ye mu sasa sese no woni edifo ne Ghana asofo ntam te sei Your Excellency ye busa wo ni edifo ene Ghana asofo entem te sen empo de wo je campaign si ni na so wo ye Ghana edifo a wo ye ne body no sese woni ne ntam te sei
Uti Atopa. Bible say do odene nsa beka wonyankopon eba no. Yes. Ete said do odene nsa wo wonyankopon ni kosia. Yes. Samema bre me moja ni ye di matam because of you. To me a wo penti. Ya trete me se ye bekume. Me de me nkwa to ho fight ma. Esu agunyame so ame ya to abana ma. Say de ma ya otamfo. Say ma ya obonsam. Enti ensa ehira wo no. Sansa na so betimi adome wo. Wow. Wow. Enu ntra nya me nwanwa say de o ka say just a day de nyame bem. Enti na nsam na obanka kan say ye tesika so e komodien na ode ni campaign etwa de na wote so mpoa no na wodada ya na Asam na no obanyansafo ebu no be ye nka na asem na mo dada ye na because mo ka tell say sika wo ho ene komodien ye tesika so eso komodien enti emu say sika na his excellency John Mahama etiso no e wai ye ba President Kufuor kan dey be me respecting the power say so ametena konwa no so a nka no konim sa konwa na so tena na ye de ne papa enti enyina ai wonsom ene nipa but ye nti sa asem ni bi mfiri your excellency ano enti ebusa se sika no e wan Prophet Peter ena de na adwen kire ba no se wonim sa Ghana ha ya kan asofo bi anu atom. Yes. Sofo bi anu ho kwan se wotimi eye de wo pe ana se wo kasa se ahia to wo se commission no o hye na ni receipt a o hye boroso a o hye ma receipt mra ho o hye boroso a waso be yes ana mimi mom de won benya de mako because Bible say obiti onyankopon ne amwo mpirim na akoma adifo dwuma no ne yenyina na yenye o ne yenyina na ye fake o ne yenyina na komde o ne yenyina na ye pedin sade ebinom pedin fun no. Yes. Nyame frɛ odifo Jeremia ye hunununu mapa woye. Yes. Ewurade frɛ odifo Samuel. Yes. Ye hununi ni difo dwuma oye. Ewurade frɛ Elijah ne Elisha. Yes. Edru bere bi kura Elisha korona no. Omamu ni nyina so ne tia no mo odwane. Me ka no kura kyerɛ wo. Si yebetena omanim ne akoantie nyame adwuma yefo nyame asofo ni nyame asem a ye pamu nyame nhira ne ye sire nyame ebufuhye de ba omanim ebeden no omampanyine hunu so asofo a eka ye hu bo mu dima awo no se wa makwan se ye nta ye ne se wo Ghana na wo ye sofo no wan hwe yie na wonya asem na kopie police station a waso be ye because ye nye ye ho mana se process sofo ne nye papa. Wo benya sofo panyine soso e sekire. Yes. Minua Atopa. Bible so nyame asem na wapoyi onipa wunyansa ewoyi. Yes. Enti so mama mpani ka se de aduro de gise nyame bemu a. Yes. Etwasa woka. Na mmom no ono na amma no ho kwan amma na mamuo no wonhunu so. Ono na amma no ho kwan amma na mamuo wonhunu so. Because of say mpanimfo atwa no ho ahia no. Yes. Obia de nadwene bema na nadwen kire bema no betade a na buanie ebra Awurade Nyankopon frɛ Samuel no ode ngugu so no se so nte bibia se a obusa odifo no odifo na kire no ebra no opa akonwa no omampanin ko odifo nchen kwaje akwankire wonya akonwa no wie no osi odifo no nchen bi mu ana. Question na wasi ebusa your excellency. Yebusa say satam na wo pa dwuma no. Me hu say videos bebre pop up. Me hu say no owura asori akese. Empo kwatra radio mpo say wokoye ne campaign na wo ni seat wadi wura room ho. Won tena friend say normal people sit. David identity direction na aba. Yes. Wonya akonya ni wie no sa direction no so. Wodi so ana. There's a direction. And the prophet, they say, baby, a drone is you to say, what you want for see any item the dear? Shan woman nimpen for them because Bible say, O cassette penina, why ye? Nayan champagne for they say, young cassette yamu. No, Musu Sikaya, ye dear ma or mine is or one farmer or mine who crabreno. Omo yes, Sikanabasa, a bit Sikane to talk to Toniema, Esha or Mayer and ministerial, friends and penifoni be no my girlfriends. Oma shisha omo tono omofu ebiti mbegina social media. Look at my stomach, look at my bottles, his excellent eminence. No make can say hunu just to provoke the youth no. Enti enye din sa anhwe omno munye ani esika na na. Yes sika ni Ghana ha.
enso yetimi tse sika ma ye girlfriends e kwahyehyɛ omoto na ye girlfriends no ne wan sankofo na anya ntokwa na afi yentimi mo papa ne din ne ye kan say papa no yes papa no yes na no make say enkran ketuo ye anya ye ho say tem wo Ghana ha wo ye ho adwuma poti wo ye no wo konya sika ne firi hen. That is the question. Enkran ketuo na omundu 30 years young girls ye hunu adwuma titiri bi omoye omo so de betena social media manches akese sika akese na omo hye omunya sika ne firi hen. Yem panimfo na ye wandwen se wo mo bedi wo man na bro. Yes. Ekofo ado ka ho. Ma menka no kora nkyere wo. No kora eye ba akopɛ. Yes. Wi ase wo ka no kora no wanya tan. Yes. But no kora no ye beka. No kora. Because of say enokora da ho. No wanka. Na sa wo se wo nka. Enokora no wo kata so a. Enkontompo bedi no kora no so. Ye sa dane akonfo hyema ye ene wo man mu ne nyina. Yes. Uti Atopa Levi bahaye no enche kura but now sika abani nya free sa Levi nim anya sam ketwa yasa ko yasa yakọ hefa IMF yasa ya dey ho kura no mka che se ho de IMF ne de NDC fo ne ko ye na nya but ne no mo sa de ko mo Ghana we ya adwuma yetua tax ma aban. Yes. Enyema bebre na koso aban no nya sika efiri miamia bebre. Yes. Enti se akufo ado sole be kasa sese gese nyame bam de a nyame de wa bam wo de o man na hye wonsa enu ntine wantime emu abam emamu ani ya yemusa nyame wo na wo se yebusa wo because of say Mahama teso no wo se Mahama nya na dwuma yi ye tisika so kom de yen wo de sika na ye na ye mabone enti wo ba me ye ho atoyen se wo ba na wo be ko wo ba ende na se wo be kasa asem we kire yen dia na nta se wo ya wadwene se wan kasa no nya wadwene se wo be bo oman na ma wo de unyansa na bebiti oman no ade ba ko a me ka kire Ghana mpanimfo ne se efiri ne ede ko panini bi anyintum se wo ye panini. Yes. No wanya panini ne ye. Wonu de ja me bo me sem asem ni wo do wo se fi na akuro yi panini bi a o Ghana akonya no so onyintum se o ye panini na o ye panini ne ya people will respect you but so anya panini ya people will abuse you. People use filthy words. People will insult. People will say things na one person will bet in be. Nti yenye penyini ye because tete no na penyini kan se penyini kan asema final because penyini e kan okre because onim se ono de original enti wan sentro but na youth empanifo ma bay ye mu se no kro no mu dia na o mu twa ntro no ma fura no ntoma fita hwe enkrai ne boys ya abaya ye di mpanifo ya tem. Yes. When no one say one can say tell man penny that akofo what be that Debi ada ono de wa metena Ghana akonnwa no so bi obetena so wonya nipa yaso ye president say ono de o yesi akoya wa shabro kire ya woto ma Ghana mpanyin bebrebe Kevin Taylor ada ntina amampanyin that akofo woni natem dua na ba na be me ehunu dua kro enye se nipa emuade o enye se youth ni muade o by the dija animu nanam a hungry man is an angry man. What I say yem penimfo no mu ye ho this time sabim preduasa ye ba ma da ya ha mu no yem fa nkoye yire nko aho ye de wi Ghana fo ma ya nketoa and the youngest omo pede ombenya mojamo no ene ye pia Ghana sika gugu nkran ya kansu. Yes. Transanko daya kesia wo bia bre so many years and san wakonya ho asase atimi atono younger yeah man pede fie mu a ne de ho nsafo ne papers amano na panyin na ka kire ne se me no betwempena omo kura so omo ntime nwen ko hwe yo omo court ni nyina ewu kejo to nti omo susom kakra ya fra no kojo to omo susom kakra ne agoro ho na ne jimi aba na oyese sasa akokono obi a se Ghana no omo nim skedi wona onim di enti enye adwuma but me nim atam susudi ma wo de a wo di matam akase papa no emomidi to ono no e ba no wo ye adwe bi a o se papa no wo ntimi nkyere
ye mam panini ene Ghana mpanimfo ye mistake Ghana sika no efoforo yen ebro mpanimfo no so ye hunu de yede sika no eye na de ba ko wo ne se obi eye boda ne nyame ye na dom no obenya politics mu wura se ekim na ban ba ya udin shon tam no ayeye chiemu se eya na sika no efire hen etofiri so yenchani man ye wo moyi Ghana memo ye yenchani te my brother you to na hunu se edidi jani mura ne nam nyase ye mumo ye bomo ya respect mo pa but abrabo amo bono mo ne ya mo ye no wo manager pade a mo ankasa no mo de hwa mo ho na mo gas no emwa mo bo man no mama ho kire ne ye udie ne bone doso hwe me papa ne me maame wo me no wo pese ma brabo simi yi nti yes ene wo de me ko school yes obi wo kra na oton dokono obi wo oton meko yes obi wo do ye bodwa ene wa bra me ho asem na nim fifra na wo de me wi university yes owi en no se kwa me san bon masters ma bon masters owi en no se da be san bon PhD ma bon PhD ma wie ma ya brante ma me ne papa be hwese mo a wode aboa me no obenya mfaso wa hwe m'anim 10 years ne certificate ne da dem wo wie so a enye yie se me de kona me kopɛ adwuma me kopɛ adwuma ne ebusa me panyin bɛ ba no o won fa ne panyin bɛ o frɛ ebusia bɛ working experience ne say obi a wo free school foforo ne ebusa no working experience adwuma ya obepe wa ye bi da ni free school mu ba me o Ghana ya mbobo okay God in sabata me kan say yeah aban ene ne mpanimfo yeah omommo o man no yes ye twese bia to ho se wonya betena akonya ne so a Ghana fo no yempe yidie yes yempe sika yempe mpuntu eno ntine wo waban ene ona eka wo ho no yes Ghana sika family no and friends muncheni eno ntina me ka se so obi ewo baabi na so ohunu nimdie ne nyansa kakra na okowura politics mu a de hia na se na aban aba wo be hunu se enipa no within short time no ayeye edase ha na mte kote ha behwe kote mpatemu ha estate a wo mu ye hostel akese masa obi hostel wasiesi ho no abrosa no to aso makoma ko 7 yes ebim so to aso 6 yes ebim to aso 5 yes obehwe na a politician me na me ka kira o a me mpese me bobo wondi wo aho asase no so no 1 plot 12 billion edwase kote ha ya campus achi ha tech campus achi ha ya 12 billion as one plot me baba ko US no ye say ho asase no wo pe bi ato no wo dey start project mi ko bu sa he man bi ato a wo ton 12 billion one plot 12 billion enipa ba ko timi to 2 3 abemu mpanimfo yi bi no wo see estate no wo ye hostel akase no wo dey siso no make profit at the expense of the room ba ko bia fa nipa 4 no year bia ye 10,000 room one room no what the bed sim ba ko bia fa nipa 4 no obi aye 2,500 for year 100 million enti say wo rooms be say 300 and now 400 back estate baako your friends say hostel ne baako wo me side wa baako e fa nipa 200 enti nipa 200 no wa margin enkanya boni o nemo onye sika no wai I say I feel Rollins o ya fit wo onye sika no wa hefa Rollins na bebre say wo be ye minister da bay yes wo be ye MP da bay yes enti sika e wanya ne bebre bay unya firi hen ah ni bebre ye pe obi achena ke yenche Ghana aban ne mpanimfo because omo bo Ghana po ye pe obi achena ke yenche Ghana aban ne mpanimfo because omo bo ye po omo ye yes na hwe de wi o man ne siko e komo detemamufo bet yenye sika ye ne ma akase
wo ka yese Ghana ebeyi da be ne beyi you to no me hye wo mokutu pa na mom panimfo no nhyase nsesa wadwene wo mo nsakire wo madwene wo mo de bieye wo mo nsesa no ye nsakira ne ye nwene wo man no ho kane dan se wo mbeduru wo ho kane because enra me hwe TV one of the TV stations I think say XYZ mon fan chem say mabo TV ne di na me nua be market che free from make assembly was so I was very sad or say the person on person be tini din kura or tini din na buafu ye His Excellency President Akufo-Addo. The reason is President Meshi Shebwa kese se obema oman Ghana ebeye ati say abrochire ukuta Ghana 1 cedi ati say ukuta $1 but yemu say baby ye drum as a president ababe nunu yen ena obeboye na owie wo say nunu yen odi ye ho agoro eye no kra ene sa de we bi ana mahama be ye no obe kumase ebe twa kumase ne asanteman poa yes se wo de sika akokra ye adema ye wa ha obeka se yenye ehwe yes Akufo-Addo awie na adwuma wo beko no wo se de edu de gisi nyame bem enzo mbo ne se ye nkwase afo yenye agimifu but ade wo mu ne se ye nyina ye ntimi meye abemu panimfo wo se ye de tumi ni bi ma wo bi na mo be di yenso na ye support mo ema ye chechire oman no but munya akonya ne ba betena so a ye hunu so niema nkoyi se NDC ni MPP nke betimi a Ghana fo nte ase ne yen sake wo mu yes ye nku two parties because as o mu mienu aye ho retuluted wo mo nkuru Ghana fo ho Ghana nkasa no na MPP ni NDC wo makeke ye ni mu ahwe hunu sa se bi entiem masa se Ghana be ye yi a this ye nipa nyamesuro ahye ne ma se Ghana be ye yi a this ye nipa adwenbone enhye ne ma se Ghana be ye yi a this ye ja kata ahye brabodie kronosem ahoye a enibre nentini twitwa pesemi nkumnya se ye nyi sensu no ba na anto amu ni ama adwemu fa no nukuradie anya ntuma ni amfa nyamesuro ni nyame asam ankyekere oman na ye bregu one ya to ye kasa atwene na na osame ka kire o yes wo man bia wo mfa wo kasa nya adwuma no wo man na develop da China ni ba Ghana obeka China kasa or you proud of his language but and na osame ka hye mu se aban mu mpanimfo obi e pe tumi a okatwi twi na baby obeduru bi oya campaign twi ye nya tumi ne pe na ye kabrofo you know I'm with my enthuse you know obi oti adwom no enthuse no oti ase ye pay ya buya za ye ntina ye de ya fa sa kwan no so ntimi a mente brofo yi ha waka kire se masa pa no so nkura mesa embusa se brofo kasa na mente no pade o se wo pa kire se pade mete ho na sotoro asu what nkomo bi ase e wo se nipa bi ete ase se yes nyankopon wo de de wo ene de ye pe be ye ama yen ene wo de adom yen ye kasa atwi kasa no ne bo odin kora chen brofo kasa broni ni nyansa nchen yen niema bia broni ye bia no opeke firi ye ho ebra before se ye benya fa ahodi no na abrofo na ne di yen so busase wo mu kono ye be before ye wo nimdie ni nyansa ne ye twen ye koye ene ye di enim di akwakyere sa krono ama krona ye fefefe wana ka kyerɛ sɛ Ghana enye ana Ghana yenye papa ye papa na di odi enso ne huru ye so mfaso wo panyansa wo furu pray yes no akwaji nyansa afiri ho wo panim de wo furu pray yes wo pesika wo furu pray enti abama ewiase nyina hunu sɛ Ghana fo no mo nim de mo ye kase yenya fa hodi a menamente ase fa hodi ni sɛ yenya fa hodi die pa na kyerɛ sɛ yenya fa hodi still ye won kwaso mu jese ye jabrofo no life am wo mu ni ye dede ye wa ye adwuma enya beboa ama wiase nyina hunu sɛ Ghana ye wazoye Prophet Peter Amankwa AK have bed on ye di komo akwachire no am ye hunu sɛ ye mpemifo no ye na ye di oman na bro ye mu sɛ age na ye duro no ayaji na ewuru nti e di abro akọ na da achi bi ya bomudi sɛ Kwame Nkrumah ba ye no wo amedi Ghana bro obeye ye electricity
your friends say akoso modam ne niema yemusa say the current president ne omo ba no e die no puntuo be no ya ma oman Ghana omo free so ye be boast of. The only thing you better boast of them say they do create loot and share. Yemusa say mo papa mo ba on say eduru me ne ososo see e be ye bi ato aso. Yemusa say enu bi ne ye ato aso na ye di sika ne de akogu ye nko aye busua kofesim ye di sika ne de ama ye manu ama makotena brochire I live luxurious life ama the other people nation people abre na no na e be boye na mom ye nwene Woman penny dada JJ Warren say mu ye no. Yes. Na ono nso so abeka woman penny kofo ho. Yes. Wono no na kofo betu no. Yes. Ana kofo wie na adwuma na osi fo. Yes. Yemu sase no wote ase no wo mu bie no. Why na ye panyansa na afutuo bi ana ye pa adwenkyire bi e kone na ase ekogye. Enti ekofo ado ne mahaman de wo mu ye nti wo mu si fo no a enkura no yutu no betimi akọ wo mu ncha akogye adwenkyire ana. Yes, Yemusa. Yemusa say your excellency and the former excellency say musi for mu mo term of office si for ma enti mpanifo the president the census no mo beba no omo ba be di akonyo no betima ba mo na so say omo ba be pa futu ana the create loot and share na ekoso mo ma yanwene the nation building because ene Yemusa mo say o yare anu fly abroad na akọ wo sikanti obi bi hawa na do bako school papa Yemusa say o man Ghana education ya adenti na mpanifo na mo ho no mo mani nko school ni bi wa adenti na mpanifo mo yare a mo ma ha menko emeteki medical care wa ha na mo fly abroad mo de chok na ama yesi enwe pala na mo de mo we pala na okọ drugstore Ghana nko ani the only place a okọ drugstore timi kire o say open drone papa na say imitation one Ghana nko ani timi ka sa asem wi kire say drone na wo to no o pe papa ni bia de free abrochire bae ni bia na say imitation wine ni bi ade e health ye ndwene ho be wura broni kuro ma odwene de obedie de obeda de obehye sa na ma wo amana easy ama wo mantu wo ha ne ho to no be Yemusa Ghana de obedi kura wo dwene ho me ni me bra panyini bi wo fra abrochire ne bae wo se fe de ama brofo ni nya time to think ni say omo no omadu anyum bedi any drinks ni ne ma na omo de coins be Ghana a hungry man is an angry man and that duane gale dey adua the price aden na mo dia ho me so e kon papa men kire wo kire kura yes adwuma ya me ye menya akwanya tutu kwan kakra yes metime ko every course ko ye program yes drop ya be fa no ya the coins na fa drop na dia adua aduane e bedi no ya the coins na to yes me room kura no sa me wada aduane no wo mu de ba me busa na say yes coins na edi tua obi a me ye wo ho no entitimamfo no kura de na cha say wo mu kura de aduane no kura me ye bu me mpo no coins wonim say ade bi a wo ye ne no se wanye ne yi a ochina beda ne wo ha ma yes ya man panyin dada rorin se enye ne ba bi ko no yes ohun se wo buko ka wo ye adwuma pa ka ne ma ene ne yire e di hu mfaso ene but se nyame amo a abeye den se rorin se ba betimi aba abeye Ghana president yes adentia ni niema ni bi wo ha wo ye na ye yes ba ekwan bi so no na anso Ghana ne yes o man panini kofo to wo sisi ye se ne ba bi agina sisi ye beto ama no yes like father like son adenti ne beto ama no like father like son what in se obefa nim die na free ni papa enti ekofo ado no mahama wo mu di wo mu ma brother ache me enkom hye mena me kan kire yes wo mu ba wi wo ma dwuma no yes wo mu timi ma ye Ghana president da enka wi ase no ka baby a wugina no na nka wo ba nso ejina ho kofo ba begina ha sesi ya Ghana fo beto ama no my kofo ando bamra mama ha mama ya be refer niema wo papa ye no se hwe o ka se edimi o papa ba obe ye se ye nso ye medane ma eno ntina afia short ne Ghana na sefo ya abetena social media wo ejimi wo mo say ye madache yes mo die mo be wo akọ jimi ni ntikura mo nche mo be cha na nyame na ehu mo bo se mo nsachira yes that wo kwa wo ba na mo ho afia bani o wo de wo jimi mo mfa ne mfra de wo wale na se friend say Tracy
Ono so ne bani o ba ku bi so agrada na Miss Benny agrada mo ono so ne bani o Benny hey ne bani we me de mesra mo mama mfa na adwuma Obaba we hard we company we ne ba na dia me kura no me nkofa ne me mfiri ho we me de azane ma obe sika na wa pa go ba na ho no ebe wi asene na ehye he dimpa eresina honya eni pepre toto yes munya wi asene ntuo niema no kura die hia ye wo man bi e de no kura ekekere anasa no kura ye adwuma no wo man ni develop Ghana hanko na panini ba eye ade a enya emere ni no yes panino so fomo a emere ni no hia ni duo ni bi de ne ho kire no de woton a ye nto de mobro wa bi a wotane mantwe a yes ye dini ko gina court yeah jail no 10 years yeah jail 10 years ese do wi a Ghana sika no wote no nam ho yes yete heya ani yete se obi abu Ghana afaso yes ani se mahama time asan Wayomi sika gaganto money ene wona nam ne baby ya ye ne dey wona nam ho obi so akotu banche mo obi nko wi ha bode wo ya jail in 5 years Wayomi wona nam ne baby de na Ghana ban ye no de na Ghana ban ye no wo kaka ya so ye politics enya politics na me ye me kasa na me kan DC kakra na ma kan PP kakra me kokoro moti na e wo ho no etimma de obebo Ghana e kire me de ye wonsa me to ma na kama wo gidie bi wonu mu se obetimi abo Ghana but wo ye odi adifo na aba de san mo hweye na mo a mo hyehye nkomma wo mo be ma mo nsa si from da yes because mo to aba ni ma wo mo betena so amo hwe wo mo ne ye a mo sori amo okon me tawo ye chi hai nipa yira ka dwensa kire wo mu nipa yira ka dwensa kire wo mu ne jai politicians de be ma wadi enti yes wo dana wo bo mpan a wo de wo pa ne se urade ma nkom hye na ko hye kire pani bi no ma wo ka nam akra na yira no se de wo mo mpan ye se nyame mfa wo sonsa kire wo mu yes enya kan nti ne nyame frɛ wo enya fi nti ne nyame frɛ wo yes enya business nti nyame frɛ wo yes wo se kɔ ne kaka nsɛmpa no ekire won na yira wo bagye di no momo na so nhye agya oba ene nkonkun di mu na mo nkyerɛkyerɛ won sɛ woni de ma hye mu nyina so wodi fo wodwuma ne sɛ sɛmpaka ne wodwuma ne sɛ osofo wodwuma ne sɛ wo yɛ dwumtuni atonwom esa kyerɛ nipa entonwom a ehwete nipa mu yes ade ba ko nipa bia wo sɛ wote ase ne sɛ ade bia wo yɛ no anye ne yie na wo kyena dane wo how de mam wo ne wasefo Prophet Peter Amankwa aka Heavy Birthday oh and futu ade man no mo be fa ne se o hwe na ade ne tra keke bet mpanifo mo de kwa adwundwuma mo be hunu se ka mo man ne yeyi aka mo kura nka mo moto ade na mo de sika ye covid buy na mi se be ye futu ama mpanifo na mo de asua de se covid buy obi ntimi nko obi man mo no satam ne hwe o mo health se nka bibi to mo a nka akoma na bia operation bi ba ne se koya na Ghana ye ni bia ka beji ba bia be I know the man many saw honorable Kenny Japan. No atras of doing him say, baby or mine do near me boo why I am pet a man a more mine. Nasa be ebe boom at once. Nasa or mine see a penny ye bayamabo or no pay $3 million. Say, Mon Fanya baby a bayakuma. You must send penny for and say, a mood was saying, no matter my idea to say, or more yet the abo my Ghana. Papa no me penasem. Yes, but. Me shem kumbi wa ha. Yes. Me mpe hwimfiri no. Yes. Sade ba wode mama ameje. Ane de baby yes. Enye no nti ha. Uti Atopa. Ti kura nko agina. Yes. Let me ka asem bi ne. Yes. Onfa nko adwendwem. Wonim asofo wo Ghana ha. Enim bi wa abrochire. Yes. Ene wonim aban mu mpanimfo bebre. Yes. Et papa yi wan hwe ya won na etwa no ho ahia no be say di ne hwamo. Omo matwa no ho ahia no be say di ne hwamo. Me na me ka. O me no yodum me na me ka tro. Yes. Papa no epese nyame hu no mobo no wode ne ba. O me asofo. Yes. On fa asofo adamfo. Yes. Ebre bi me hwe ni program bi no Bishop Agina Sale asode. Yes, yes. Enso was ne classmate. Ne classmate no. O ma asofo emoa no. Wow. Na
wontie ona atwa ne ho ahye futuo but won pentam ntu ho anamo ne wontie nyame ne Honorable Kennedy Japan tie wona oben wona futu be pentem ntu ho anamo obutu ana wa minim se we sharp thinker wa de wadwene anunum because me hunu se coffee ne anim a onom coffee no nanso na ne nsa popo asa ade bi esi afana dwene ma wodwene ho a wonte ase na we ya American no ministro amefunye kutu nti omunyi na me motai na me nko US enko bie ministry wo ho na transago dan mini be 10 na TV station mini be 5 ya me kan on fa but e be sie no obeka sa akwa fiafia bi no e kan e betena afidi kese so kan masa mofidi e afidi kese the whole world obi etie obi hemo munye ni paketwa na momodem boni mudwuma papa mudi no ye hu montem but everade se men kan kire mo se kuro ketwa amen mamu nsuro na ye agya na fe se wode ahenie no ebema mo obi for GATV glory ye ka station glory munye nyamedwuma mo ton na kore mo boame and oman no esua bibi pa glory munye number 1 wo man Ghana ha wo be for GATV munye number 1 na wonim adie bia nyame nsa wo mu no eya na sometimes nipa nta nyintum na before say nipa ba gi atom no na adie na awie pa ya awie mudwumadi amudie si enyamoso nipa be 10 and we the fan the be shia ko man ye bie monsam no mo futuo no mo nkyerɛkyerɛ no mo program samo ye no oman no de owa aso na wotie no osua nyansade osua futusem na boa no tenetene no ma wohunu de yesese oye ya metena han kuntia panini bi ni pani bi atem na mum duru mere bia do twasa no onim se na chiachia ye no wase ye me wo madwene ba so to OB4 GATV onyame be koso we hira mo amen na minim ni se nesi about this time wi ase nyina betem nka anya Ghana nko a wi ase nyina betem nka na ye be fram abobom aba so ankom se we ya me hye ye be fram efiri nesi e ko 2022 ene ye wo mu ene ye 23rd August and I may show some come with next year by this time we be hunu say ye frem one bomb abaso amen because we hunu say ye we dey ho enti se obi a wafa ntete yem ne de hu egu so na ya ma wo tumi krata ne oman no age watum me na make a kire amen me na make a kire asam we ya make wo ma me bribe na me so man bribe me meje better no kire no me obrabo ntime nsesa me no kire because we see can't mean to me nya me wo hwe me wo ma me so me de what I say me ma ni so de me wo te mani mere wo bi what I say but enkom hye we no ebebem life na wo be pem aka say urade woni me de ni woni me say mo ntwe akra me urade Moses sawo man no kwan wo munam so anya no mo dane wo madwene what I say enti ye pentimamuni ana nipa o my Ghana ho dadwene dan so a mo ye number 1 onyame nhira mo amen na onya mo kase amen de me katre Ghana maba wa ne marante ni emarante yesai emaba wa yesai mamu need obi ye chinsua ye yesua tra o man no the way any messy kona no den woni me say ye pompe ye fu ye fu na ye pompe na masro ye pompe wura ye mu na say ye pompe once ade wo pompe anka e basro but we dey pompe wura ye mu anra me sitie baako say de o man na say no o ma ja pade akoso ai na say de o mo koye sadri na o mama no aye flat say de e be ye o mo hye o mo ayi na chichiri o mu na womu de free woman ni achi ene womu wure woman ni achi tugu ye ene yesi bibi de eyelashes we no so ene womu sa hye womu no yesi womu hwene no so womu hwene no so yesi womu timi ye na yesi buruni die no what I say womu nemu ni nyina no say yesi we dimple no so mo sa ye omo twetwe na yesi o sira na point no abebobo de nyame ye no so de nyame ye no so what I say ene womu de ba ye fu kosu asusu ye de eyi bi soso no ni na yesi okra ni yo ene womu de aba ye fu ene yesi ye de aba ye japade no
Sese wo mo de ahani atoto ye nan. Yes. Ne yemu say ye say. And ye to so. Ye to no de. Aya na me danya me asese. Wo mo to no. Ba ko ya na so chen ba ko steady. Wo mo ye bibia no. Alignment bem. Na we two bones we gina ho na ye se. To na ya alignment. Mo ha mo ho. Shiatra. Mrantie ne mapa won twe ho mfiri sa na man ho. Yes. Woni so de nyame aya ma wo. Yes. Ne bu ho no obi mu bi. Ade bi wo be ye ne ne. Wonya ho sunsanso ne. Wo be nya sunsanso wo chena. Nipadua ne ye de mpane ni mfidie ne nwurawura mu no. Obi jim obi se de mpane ni wuwa na to se. No cancer. Empa so da. Stroke. Empa so da. Yale ahodo a wan kase wabuhie bi ni mu no. Wo be nya bi. One way on the back was before. Yes. Sikaso o mede wura mu o nyesika keto. Madam for na yame. Na surgery no dodo na omtwa take na kwaye nya bi wa ha. Dodo na ye fro plane na kwaye. Na utwa take in and out. Asa akotu ya sika nte wo mna no keka bomu a. O man no so pesika chekere wo man. Muso mo de kwaye to. Yempanimfo de senyame amaya akoma ye ne je to ho. Senyame amaya akoma yempanimfo na ntino mo koye sa se de be ya pani bi be hu na toka akese ama na dem Ghana ha wo kanyame asam korogina yemfra mo abaso da bai wo kasa no wanu tia ese bra be yi wa no wo ye program no wa wo de na wo kan sempa. Back to question. They say kwan be pa na ebetima temu boys the youth na obia so da no odi atem timi di dimpanifo atem na de kwa be pa na betima temu om da because say mpanifo ne nka no kore na youth no so odi atem but pe kwan ya betima mo matemu down na ye hunu nyansa kasa bi ye de be kasa akire mpanifo. Papa no kwasam otu momonefo no na otu okra sofo. Yes. Yati ja tete Nya hwani. Yes. Kukuru ni jaya keke su be jaya awa. Wo kaseti ya panyina wo kaseti ya nyankopon. Yes. Se wuja wo maame o papa to ho. Yes. Se de obi di wo papa no maame atama be ye wo ya no. Yes. Wisu nyansa kanyansa tsam. Na do ye badwen ba no. Obehu asam na wo ka no obete. Asam papa e ka no wo nyante ase a eno me respect keteche free papa. Na asam na no wo ka no na bama bu to the extent say enka obi anko obedi obeka atem di atem asem but wohwe katache afrifa speech na kan concerning president hona wan kasentia no bo se otene anaso otene din na ne buofu ni kirem because a boss says semane niam akese a o ka sen enko obeya mo man Ghana na ogide wonu se baby a oboboba no because kumi preko ona de bai na o pregana fa ho de ne ye de akonwa na hye ne nsem na o man na hye atete apansam woti din na homete to you to know tire wo madwene afa de aban ne mpanimfo na yes edidi atam asuru nipa mo yes but as didi atam nsakire nipa yes edidi atam suru nipa no ben nsakire no yes so person tu nipa no fo a udi na atam a wontie dabi onim say wasa wo kura no wo hye na bufu nti won fa na attention ma wo kan no ba ya de say wo kan nyansasam na ni beba na ho so no wahunu de sase wo ye mesre youth for no ma na ma me nyina no say social media ne Facebook yes wo ya de to wa won kwan na nyina sa de ne da ho na wo nsusu enchiri ma be ho yes nti yen hwe ye kasa yi wow ne ye meni ni na ho yes ni wo kira wadwena ma panyine hunu se abrantie wonimu de wako school kenyansasam nimdi anyame de ama ono gina sofa kasa nyansa wo ono gina sofa be kasa so obi di atama menhia no mesremo momma ye kasa ehumre nyam da enchine wom na beboa wo ama wo so daachi wo be ye panyine a adane ni monyam de ama wo wudi panyine bi atamo ne watchna be refer wo se wo kura no wusha no enti wo se akura bi nso wo benyina be ye panyine se wono a akura bi di watana okeka ne ye plat ana de Facebook no de be ba ma ozia ye be plat no Facebook ati ye ne ma bi ye refer no ka kire wo se me chiwe ya ma re ne ye ba yes enti o kasa ite mesremo se wi ase foforo abeka ho ene YouTube
Facebook ne na sefo yɛma yɛ ho kwan na nyamesuro entena yɛ mu yɛma yɛ ho kwan ne yɛmfa no kuredi ɛnyɛ adwuma yɛma yɛ ho kwan ne yɛhu mema yɛ ho woyɛ panini ne nyame to nsɛm ne wonya bia nko bia adwuma wɔ abrokyire nko save wɔ abrokyire bia adwuma wɔ ha save wɔ ha ne wɔ man ne nya so mfaso na de nhyira ba nyame mo ayɛ no wɔnom yɛ ne last word enchia de be ma enchia me de ma Ghana fo ne wiase fo nyina ne sɛ efiri na ɛkɔ tie me futuo entie me mfom so fa me futuo emfa me mistake niema pa efiri me kasa mu ba no peke na mom ade ofiri sɛ mo ano totwene na wo fa de ye na ebe mo abra bo si wuye obi amfa nyame obi enso awurade fa nyame asɛm bɔ bra na daache wanya akwaje ama okra me dia ne prophet Peter aka heaven bed o number na say be obi pa futuo no bia obetima frɔ na me number ni 0542 9000 55 0542 9000 55 erade shiro obi ya ne prophet Peter amankwa aka heaven bed na twetwe nkomo na watu yafo bebre am ye hu sɛ ye panyinfo ho enti sɛ okasa tie panyina okasa tie erade sɛ bi obi timi kɔtena social media na odi sofu panyin bi atem na ofrɛ obi king cobra na ofrɛ obi yese ɛya yensi a yɛde ya ɛmfa anidie mma sɛ panyin ya ade na nya kan nyansa kasɛm na emanente na saa panyin no kura tia wotima fa futu afuru ba okɔtena ka kyɛn sɛ woyɛ wudini wabɔdam wayese ya yemisa sɛ years to come no obekɔ akɔpɛ akonwa bi obekɔ akɔpɛ ahenie bi obekɔ akɔpɛ baabi a na nka wɔsɛnka yɛ fawo that ye be boss audio na kyerɛ sɛ wo betena hɔ no de oyeye ni nti onsɛm fata etimesere momma yɛ kasa ho mani aha na yɛde dwumadie ne bɛkɔ na wieye mɛka kyerɛ sɛ subscribe to OB4GH TV da no na wade bia obɛyɛ no de bia bɛyɛ nkonim de God bless you and stay blessed that's a number 30 bye bye.